to sumo no mi le san me hu no na so ni kunu ye sofo oni kunu ye sofo ni e fa ho bɛyi ni kunu ye sofo de no so nsakra no nko ye sofo maame onko ye asafo maame ni ehu so wasakra na so aware sofo no aware konfo no kura de a se ni aware de aware but sumo won no sisa no nya asofo eho dwumadi a wodi sa asofo binum se ni asofo bebere so kɔ no ho kɔpɛduro ebinum kɔ no ho kɔgye nduro tumi e de kɔya sɔre enti no wo se e wo kristo for any adofo no too much ashefo akwaba enkoma obibia sedane da munya ebre eji edwa etie ensem ayede ebesom mo ewo Ghana wahala dwumedie yi esom ene de nsumu ni aba ekwesi kapa menimu edi ehia ni nyina eye sofo bia ni din ene eye osofo apia dodo nanim ne se biblical wodi nsem bi ababeto abonten mo be kaye akwaku anan eye tenase anu wo keka ensem bi wo boso se eye konfo agrada na agrada adisika asoma wo bi se wonfa embre no eye sa brante no ehu asemwa na ebiemu ensoso eye prophet kumchacha emre bi etwemo ni nya ensensem bi ma na nse kra wo babonten ebebetwa ede ebo no na ene de yi eye biblical ya na sofo apia yi wa babonten wa be yi ne ho ensem no efa eye konfa grada na grada ni sika wode ema no ehu ene biemu nsoso eye kumchacha ho nsem soso wa baba beka na nipa nsoso wo sade ne ho asem eka ho biem eye wo ahi a chese woni kumchacha de waye na agin sese wo hia wo mu ewo ba bia proper de abroad wo bo wo mu se wo ye wo no akasa ne ye mba wo wo no na ensem we akwa ye se sofo dane wo de hu ewurawura eye akonfo nsem sofo wadane eye interpreter wadane obi a chese BBC ya wona wote wugina emfinfin edi ehu edwuma edima se nipa ne no ena chese ye dwen ho ayente ase ne ye bebusa se eye ne kwan so anu se sofo abrene abrebia bibia ekwokowo a edi se wo ene bebebe krawa na enu nti ato nsa ede afre eye apostle ajuman prempe adodo na ni se God's watchman oda asafani din ede eye de Bible Church of God 7-day workers so October junction ye ne retwetwe nkomo ede afa eye osofo apia na biblical yi nensem ode atu edwa ehu entigibre ye twan ho abaye ba ye de nkomo didie no ebe hyehyɛ so abusia for mesanso emamo akwaba ebiemu enkomodidie na ena yede ebe hyehyɛ so no apostle ajuman prempe na timi senifa so a ye ba betwetwe enkomo apostle mema wakwaba ya ba na o di say na me ado me ho ye na wonso e o me ho ye yakopon dompa na kristo ho ye se adwuma mu so bɔkɔ de mbɔkɔ apostle so for ye apia adodo na nim ne se biblical me nim nhede nim se wo benim na dia ne won sensem bebre ababonten mrebe etwomo ne so kwakofo bi yire mana deja ebebeda abonten so for no na meka ne ho anse na ene de yi wa babonten a chese wo kasa efa eye sika bia na na grada de betu dwa so wo beji di free ne honom ede kokko ma wo bia like ankwa duru nipa ne nche ebiem nso so no kokko gi sika wo de obi ka asai kwaku anan sit show host no odi ne di kokko gi eye sika di free na grada ho ne no na waba abonten ne bufuo mu edi ensem bia ba betu edwa se enye nokure na se de eye ma mene ka no enye sa na tie na emom eye different issue altogether na ni issue na ni case no mpo de eho enhye da ehia but de eho hia sese eye se ne nkasa ye mu no ase woni eye oni asofo bebre anante ena ebiemu nso so ne konfo agrada yi nso so anante
ena bibi esi anaso onu obi edi nkomo na efa konfo ne ho a na wakwakotia maame ne na so na wakwakokasa se se ni se na matede afa ho na se ni se na enkofo bi aya o madwen so obeyi onti se ye no kura se bia wudi mo tintiman dia ene etwo ho se nye no kura so dia like sofo a wudi hu di se wo ye sofo eba ne sen ena wo chinchin asofo so asese dia eye obi okomo so wo do ho adwo no yenim se esu ne han ni twaka denti na be ma sofo watimi edi se adwuma bi se yo aku eskapa me nkome sempa ya hefo ni atiebu nyina kra obi aka ho na ajawu na o busa bisa me semiti na me kasa da spa ya me shira obibiri ya me shira adwumayefo ahwefo ansore mane me yere me nyina me mu me se nyankopon shira ma obi a ne asomdwie ni titiri kra ne se modi ayedie no awurade ma ne nyekwa o ma ne yebre nyekwa yemu won twere edin e won kwan mo masase nso won sa shira obi a na ma no nso amwo mu nso mu nya warepa mrantie nso nya warepa na bibia anya kama yo mi osofo adwuma prempede me de omu ye no kra no menti ase menti o mase osofo apie bebreka mi nim no personally okay ba matini din so osofo bi say na ensema wubu say yame ni mu kureni osofo de ensese otumi yesa okay so ukoni we edi nkomo ko ka we asem no ko afego ade area ko ni oni abosomsomfo na edi kasubom mu hwibom na se ugina hene meti ni odi obi ni ade na ni nsema o keka no mabuwe we mabuno pa bema onu yonku bema kasa o so babuno onu so ye bema wo kasa ye bekon wo kasa ye bekon dia ni ne bekon pa anga so babuno so onu so buwe 2 Timothy 2 verse 24 no Bible say ensa urade akọ bi say okontokwa nemo odwuma enipa nyina ohunu kyerɛkyerɛ na nisu da ho wɔyɛ kama na osofo de ensa sɛ ototwede ye okasa ɔno obi bɛko Kristo ni ensa sɛ ɔko ɔno so ɔbɛko wɔsi mi no edidi wɔ atam so ɔbɛbu ho ɔbɛbu kum chacha so obukum chacha ma ti sa asam obobukum chacha obobu wayi ohu ahi obobu onu just one obi a obobu no ne no ho de papa na sofo a no onko ye box aí sen ne ska o bobu bonko a se obenye ska o sofo a o kika we mi gana mi hu sofo papa bia chese mi hu se we de sei eno tina no hojo apapa fo no de ho okay mi am ni masofo bi a mo dwo mo ye collect so ti ase but Ghana han do no o mo nya papa se osofo de wo ko no tum wo ye din ena se de wo keka ne nsam fa no asam no mi de sisi so kra mame yo bibia ni a ono se de o si ya no ho no o pese o chese o ye superior than anyone o sin obi a bibi sa so asem aba wa hwehwem o ye kon tum na nso so tena ho na hwe na adwuma na wo ye no se de awurade pen na se obi ayo oboni mpo a ese o de channel o ti ase Matthew 18:23 go yin o sikani bia o diska bi man konfo bi si emfanko ye adwuma bo sia san me ka talent bi sa no na ni ban ko ba no sikani se shiyo e de no wo nya ntua eno se so wa metua bi sikani dia eno ka che no ko se ni mun ko ton one ne yire ne ma
enfa metua ka ena obu nkotodwe pa ne chew so opa ne chew onfa nche no ena ohunu mobo ena odi ka ne nyina che na kwa no koye okwa enso na obi nso de ne ka to go hia no baabi no so no mia ne mene sa ni sika na wono na chere dodo to anfa mo no a de besi ana odi mo go to afi ase wanya sika no ono so pa ne che obu nkotodwe saa wan fi no ena ma no so no de ko to afi ase ena wo hene no nko obi huniye na mko bo na amane tana ne akwa na odi uka na opa o chewo wo de che no obi nso de ne ka nipa na pa ne chewo bia wanti odi na kotum o se mko fre mko fa no mra ye ko che ne de bre o se sa na otie wuni bi na pa me chewo nti ni hu mo bo de chewo na de na onte se wo su hunu ya mo bo na hunu ya ni tie odi na koto ofiase awurade asem nyina ne se mo mfiri mu akomam amfa mu nuanom mfom so anche won saa na me so eja wo so no onfa obi afo wo so mfom so anche nti se wo so nua bɔ ne mfa anche na ka hu se nyankopɔn so mfa ande ende enche nti ye apostle metiwase a ye de nti bia ne buafu ye nana grada wone no kasa ye because of say sika no wono ane ba ye say o me ko ye nipa sumesi wo enti pe envelope bi ma me mfa nkoma no na ekire wo nana grada no wo ba bonten be ka ase ani nipa ne ba ye no ka say nipa sumesi a me ko ni hoi ne ka say ne ka engine ase anasa ne ka ho bibi ase enti ma miska na me mfa nkoma no mfa nkonko ye ni ye enti se nipa ne twan like we twan tro de ato so abonten wo bia atie no because of say nyankopon say wo se wan fa wo yonko fon so anche na wo no so so na eja wo so mfa ne de nchenti no wonjai ema ne nka na ede bia yengu nanimu ase ana yengu ho animu ase biblica sana urade odi ka kasem no se so ye sofo wo so ye kristo ni nyankopon na yiw se ye na dwuma Matthew chapter 5 11 and 12 asamuna kristo kan na so de yeduma wo se enhira ne mu se wo ya mo no taamo na medinti wo kan samboni biala agumu so na momo mo nenye na mo ho nsepem na mo wo akatua bebre e wo soro ne saa no de ya difo a odi kan no so enti wo yo sofo a enseme be kan fa ho de anya no kure ensemo nim bebre awurade say ma woni kura anye feel happy be proud about it said ye awurade aka no wose mo woni nye efi sa yakobon na asoma wo ya soma ni kuram awurade asoma wo trene kwan so ntini wo nsem be ye bebre kofo be yika wo nsem german nka wose jam wose ye be di atora kansa moni bia na to so na mo ni nye wo yesa wo akatua bebre wo soro wo ti ase ade nti na wo fa nyame asam yo nya djuma ade nti na kristo so si kristo na asoma wo so wo si nyankopon na asoma mo so fo na mo te sa no ade nti na wo fa nyankopon asam no nya djuma na nyame asoma na fa ne nsam nya djuma nya na sam no de asoma wo na sam no de asoma mo na fa nya djuma na fa different way what divert enti na chese ye said the one ye konfa gada e relate na chese one no edi djuma enu nti na da ne nsembo otimi ejina ne side na se bibi ne wotimi eni ni di nkita ho because so for there e na nka no comfort mi nya nkita ho die je 2 Corinthians chapter 6 no bese me kai free bible no so eti mama 40 do metuma kabata du be bia e wo se me ma bibi so ededie 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 17 muni wo ma yenyi ne enu ntwi konu akoro twaka ben ena tenene ene emumuyo wo anansa rankofa ben ena han ene esumwo wutie die etie bo muntie o awurade asem na ekasa no
na kuru ya ben ene wo Kristo ene barrier ntam barrier na wo bodi ni ya boso sese Kristo ni a Kristo fo chago ben ni abosonson fo wo anase chafa ben na ogidi ni dia onyi ni ewo na ba ko ye ben ene Nyankopon sori fie ni abosom wo na Nyankopon a ote ase no asori fie sadi Nyankopon aka se metra wo mu na manante wo mu na ma ye wo mu Nyankopon na waye me man eti mumfiri wo mu na montem ho awurade no ose na monka de ye fi na me nso magye mu na maye mu oja na mo aye me e mamarima ene me mama awurade tumfo ena ose so edi asemu e kire se ensese sa apia no biblical se hwan no woni okonfo egbom eye bibi wasi twaka ben ye ne wo mo ye ne abosom ni hwe obosunsun ni ne dia ne se ne dia ba ko ne se obesa cha na dwene afiri abosunsun num no aba be kan ye ne ye wo han mu so because ono oti sumu na ne na wo ne ko ekoye business ana wo ne ko trase wo ne ko bonkuro no ono bosun no oni asofo obi ne e ka sei no ono omo edi nkomo no what is this and aso bi edi so edi so ye nyame sofo paade aka onya de oye no edi apia no asa biblical no won twe no mfiri no awurade se montem ho mo ka de ye fi wono obusunsun ni bi atifi mu o ti ase what is ena ase sika bi a wo so van konkon ba obi ayi kwakwa nan ene ne masa ayi onabo akopra ko ayi Canada Japan wono brag be na no be na be wono usika fiawe ana untimase usika 100 million na 100 million ena de ko kwakwa nan anim odi ko Canada Japan edumam edi akomu obi e ka o jikwa Canada Japan ko be pam ne sa akoko ena onu so nya de obagi ne enyi tra na se ne ka se ya no pes sika siesie ne ka konfusi ka no okwaji dia ko siesie ne ka ko konfo sika no okwaji e dia ko siesie ne ka no enti sika ben e no no enti 100 million ko kura na oni bi e da bank e bi ku ada ne dem ana oni bi kura kana ne Japan to to mbali bi ana ka no kura nya what me to brand new kura nche no e ma ne enti so konfo no obeso di confusion ebe to Kristo fo mu abo se so bo sam nipa na woni asofo bebre na edi djuma obeso wo se nyam djuma no obeso o se Kristo sumu no mi le san me hu no nanso ni kunu ye sofo oni kunu ye sofo ni e fa ho be ni kunu ye sofo de no so nsakra no ngoye sofo maame onkoye asafo maame ni ehu so wasakra na so aware sofo no aware konfo no kura de a sani aware de aware but sumo wono sisa no nya asofo eho djuma di a wodi sa asofo binum sani asofo bebere so kon ho ko pedro ebinum kon ho ko jinduro tumi e de koya sore enti no wo se e wo Kristofo mu no enti no wo ano e wo Kristo sumu wo kika de o pe no so ti ase e se ye ne ya ma ye ho akọ na nya chance wo timi di eye bibi di tie Kristofo me se ekwe sikapa me se enu nti no nya ye ho access di aba asofo mu no asofo bebere kon ho asofo e kon ho mkwaji tumi no omu doso enti se mo ba no ho de ya se ni wonu mo pe enti se o bibi ope so kan ai se o kan so ti ase enu nti na mo na ba no sa no na ko ni ho kwan se wo ba se de babura aka no ka asofo no mo ejire yi o jire yi ni ya hwe hu su ya enka wontimi kika sa enka wontimi nya sa ne ma no na biblical afede ono so ye convo so ye sovuo wontimi hu ne lie ya o dimu ene o kase no akase o so informations bebere di informations babu no da no fa go kansampa eche nipa ensakra na dwene no na urade soma ye Matthew 28 verse 18 to 20 urade baba kasa chenesu apo se monko wiase nko kansampa ncha bode nyina na de obagie die no mommo na su nche eja oba ena honkonkun din mu
na mo nkyerɛkyerɛ wɔn sɛ obiara ni nea mahyɛ mu nyinaa so na me Kristo me ne mo te hɔ ɛna nyinaa de kɔsi wiase awieyɛ awurade asom a ɔka kyerɛ no afɛ deɛ atamnidie ne ntɔkwa ɛna afɛ deɛ ɔso sɔre ababuru nkurɔfoɔ no na nka me pese yen so sofo a wo so ye nyame nipa na se nye nyame nipa bia oyonko sofo aka wa na se wa ya ade de atia wa e wo se wo ba bonten be threaten no ka che ne se wo che na wo bebo no se odo ni nimu oni Nyankopɔn do wo ga ayi 3 John 4:20 na wo se so obi ka se odo Nyankopɔn no otani nua oyo otorofo na Onyankopɔn hu na wodɔmo na wonua woni ne te wo hu da bia na wotan no ebede no watumi adɔ no ebede ne be yi enye ye obi a odɔ nyame dɔ nyame honhom tini mo onye niema wei da mo niema na mo yiye no me ya na me sere kura ya na ye mwanwa eno no se mirat mi ka to se bi oni pa bi wo ye bibia o ne ye aduana ba no ye de hu bi akro so usu no ban no ne wo ye na che se wo ye fake no firi Nyankopɔn 2 Corinthians 11:13 to 15 no awurade na sam no se sa ni pai wo se sa ni pai sa nkrofo no eya asomafo atorofo adwumayefo na adafo a wo mo dan ho ye se Kristo asomafo wo mo dan ho ye se Kristo asomafo wo se na enya nwa afiri se Satan rampo otumi dan no se hambofo enti na asomafo so dan no se tenene asomfo a enya de kesie biara de be wie won se ne wo mimasitie enti bonsam no wo ye obi a ne ho ahomete enti wo se we sa asofo no mo ye sa ni nyina no wo mo ho ahomete what is it da bia troubles we se mago se obi nu moja wo be se obi ekun obi okun obi ba o se o wi nipa your friends enso no eni oba ya mu ade nyina ye di ensensam wo se hu se we ya say na mo ye we nyina no ha na so ma so mo ye sa ade bu o mu di na me ani mu twitwirifo mo na wo Romans 2 verse 23-24 no o se wo a wo se amokro no gbokro no wa wo se ni ewu di awu wa wo se ansa ware o sa ware amunam na ton so di Nyankopɔn ni mu twitwirifo emunti e se Nyankopɔn din wa bona mem se asofo do mo ye ni nti Nyankopɔn din asai o mo se Nyankopɔn din o mo di nyame ani mu twitwirifo enu mu gusu di twitwirifo o mo ti ye nyan na nyan kyena enu mu gusu no o mo ye sa ni na se ye o mo pe fame animonyam enu ma Christ kan John 12:43 no was o mo pe ni pa ni mu animonyam esini Nyankopɔn animonyam o mo pe nyame animonyam da bi won enti o mo ye sa ma se sofudie no aye bibi ho ene so sofo krampo na aya nsem pi enti obi gura se o ye sofo maame a na ni ewu oba bia se wo kan no sofo maame we sofo maame kura no afi kura de ohu de onye sofo maame a wo ye no nsem bebiri asofo ho nsem enti wo ka se wo ye sofo maame a obi ase asofo wo no se si nsem da apawo anya bro aden but secret ni say Satan obonzam wo mi se ewiase ni pa nyina obese obia obese ni pa nyina ko bonzam dim ba bia obenya ne kase ni asofo okay ba bia onam obenya no mo ay asofo ene wonya asofo no bi se nya de obenya bi ene wonya bi nso onya don di me kan kira wo he ene tie ni ye awurade Yesu ada obeba no obi osofo wo a ne branch enipa don egum be say 5,000 ba ko kura ne sofo ni nyina nko heaven say nkure Matthew 15:14 awurade Yesu say so onifire ni kire onifire ni kwan a wo mu nyina akɔtɔ amrem mebo a elisa me mani afira na ekue me bani wo be kire me kwa manante na wo so a wo be kire me kwa no wo so ani afira nti wo di kutaba na msimi kutaba na wo kire me kwan
ka kwan da hoyi obi ehun ka no bebo wo nko ajame na bebo me nko ma jawa na bebo ye mienu nyina edwam ye mienu nyina salt ase aha enti onifrani o che onifrani kwan a wo mu nyina koto amre mu true edi sofo ba ko obetumi ni nipa 10,000 20,000 10 million akobo nsam gem because you also for won che no kwan na nam so no no mu nyina yere enam so sofo ti aso dem na so wo twempra o wayire o mpra o fan kofo yire no na so ti aso no bia so ni say enye news bia enti wo so be na mu nyina mo ye ko me kan so fu aso bia na me ko no ayi kumase ayi boy se wo mu nyina obi a oge ye nyina ne obi a twempra o ti ase adentira ye say ye nyina ne edim se odi wo no ne yire ye 2 as 3 eno sanso ewi ma ya ye boys no de ni ye ni tafo munti ye hunu ne ma nyina kama endi ye no se samu so nyamnyam sem baba bia ne wo ne ko aso le ko cherecherew ye ko pe miracle senchire ne no a kwanchire ayi enhira nsuo ne ehira jare kan no de ama na de bia dware wo ko dwuma ma na de bia petepete ma bia ye dwuma e se wo ton de ne sika aba enne hia ye wo ti ase enne hia ye sam me na ko ene ko so enya ye yo san nyema wo enya every titi yo edi wo atoro wo dwuma de nyina ni every titi ena kwa na ko soro be se obo nsama ni abere se wurade aka wo se na ni abere obom ti se jata an hwe di obenya na mene so ti ase edi yan hwe yi a obeda de ni ba bebre na wadi omu ye ase ne sai adi omu ye ase ne sai nyansa be pa ne wom just of what to make us say me bo asumasi o so ba bo hwan kum chacha o ba bu kum chacha wasan so abo hwan uhu ahi just obi obabo no na wo ye hwan so for wo ye hwan na information say o wi ase nyina so wo ne ye de ma o ante say nyamedwuma a wo ye no wo ye ne sen wo ye ne sen Bible so kan che wo kuta Bible no say ayi ansasa urade akọ obi kuntokwa e wo Bible num info sofo a wo sofo ase dane da wo firi sofo we na akọ sofo we ho wo firi sofo we ase na akọ sofo we ase eye ne kwan so a eno no say because ye hwe eye ne nsem a wa eye chese oni asofo bebre anante wo kan eye benyo wo kan eye obi ni wahia ne da obofo wahia ne da eye chese ansori da wabo bebre asesi amu ne do sesi wa ye na adwo no nkwa ne nam se ndamika se babu no nya no no mo de adwuma se ukọ babu we a chokonkon no yesu yi esiafo dumienu no so Peter na mekase no odi wo manim wo munya yakokuntoka we amfiri hankwa ha one church no a na branches ne bebre we kwa ha no ko bie na Paul free Israel asase so oko Asia Europe on no bie branches ne ade no obie no otetete no so obie no a ofiri we na ase ko we na ase se Timothy say no Paul na ase Paul tete no ma no hunu adwuma no na ehwa ode ne hye asafo na wo ho no ehye ne sa na Timothy wote ho titambia no de respect man and master Paul free Paul na ase da bia nada agabo so mu ne Silas no mu nyina mo free Paul na ase wo mu nyina di na chi ene ye adwuma no na ye dan na de aba ne sei oh sika ni bre o ene obu won so a o leadership okay oba show onu be diwo chi no be adwuma ni no koso ana onu so pese o ye pani enti won so obu a onu so pese o be ye pani ena ye pani so a members ni nyina ba respect o okay ohun ena ntutuso dudu ebe ba won chen hunu sika ni ma branya ena aforobo bia ana so ni mu ntutu ye nyina ehye wonsam wo na wo fa na ase so ohun enti no obi apese o ye gina ho ma leadership no leadership no ena ko fa sansem ni nyina ba ono pese o ye ayi founder and leader pese o be show bi ase o be hye wase asua bibi kakra no de akote ne de sa enti na man so bebre adoso
nentina we anu ate no ho we na ato me metu amika eni ba bebre de bia di me enti anu aso nkra no ma geni afa what you say edi moment yes amanka asem bia Yesu Kristo o kan okay emra wo be kro no asem bi si asuafo nu na akasakasa bi so ba wo mumu se hwan na obobunu kese na ose won se ewiase amanaman ahemfo edi won so ahensam na wona odi won so tumi no wo frɛ won adafo na mo de munya saa na emom de oyɛ mumu kese no onye se kuma na de oyɛ otitire no enye se de wosom na hwan na oso de wote aduane ho anasa de wosom enye de ote aduane ho na me de me wo mumu se de oso ene se wo kwa wo kosum hwe asoma papa Yesu akanto no ena asofo bebre ni Kristofo yemfa anya dwuma na kasakasa besuafo no was they were strive among the disciples akasakasa se Kristofo ri wa okwa oso obeta akọ ne papa wo when ene be take over na ya kasakasa Peter semia John siwe wa Matthew semia we aya kasakasa na Yesu hey he the opesa wo ye mu kase no wonsom wiase ahemfo edi wo nkofo so ahensam na wo mu aya ahemfo no ye fra wo madefo ti unja ahemfo no ye ho wo peja wo wasemo de mo nya saa emo obi opesa wo ye mu kase no onsom hwan de otedua no ene de wo som hwan na ye kase enye de otedua no nye di ote ukatro basisi a restaurant di ote aduano a wotete charges kan wona ye boss boje nkofo bi huru nkukuo ebi dwa banche ebi nuamu emu ebi nso atworo na mo ebi dwa na mu ne ade bebo a wo mu nyina ya nkofo bi a wo mu ye dai wo mu som on nya mi chero na di ote aduano na ye kese e di wo a wo som no ene wurade se me ba mu se me be som eti ubeso ye kese a som eti mo se di o man ho so no obrenase na di obren ho ase no o man so tiase eti wo bre ho ase a e kire osom okay eti awurado bas obesom eti asofo no kura no ye no e o se ye som asafo no God's minister bia wo som enye se da bia wo yakotokoto adwuma kese no siwzo wo tieni yo osofo bia ye minister unje Ghana ye ministers country bia so eti yen asofo no ani yeso okay eti asono mpuntuo ni nkoso bibia ye bia wo na osa wo ye obi yan pabo a wo na ya komkire se ba so enkyerɛkyerɛ wo ye wo training nkɔho abotre ne hombrasiem ne ntoboasiem ene bibia mu na wo brɛ ho ase e wo asoro mu na wo som members nya members na eso wo okay yan so wo ne yesum nipa sana de ni tio Moses wo besomi Jeremiah no besomi Peter no Paul no nyina besomi Paul he was a lawyer a philosopher no ye intellectual graduate no ye nimuma na nguma nimu na kwachiri too man Christ of friend say pe ojani nyina etofom fe no de ahomrase eno ojo edu tie Paul no mu kasa o kire nipa ahomrase no odo ne kroye ne eniema pa so ene asofo no wo mu nyasa they don't do that ahomaso akasisam so bu bi wo kra wo ba wo tika mu kra na ayi wo sifom no jesu obi bie ni ka no ansa no wo tie sifom asanka no de boni ni oh da bi na ensa ahomaso e kira ahomaso yes ndu di mi ka no wa wo di mi so bu bi ho no wura so dem se pe na members ni nyina so de agina esa no de a kire se panyi wram te penny hwan ayi Acts chapter 10 25 and 26 emra niko ayi Colonius obom paya nyame yi bibi kire no suro abofo ban ho be ka kire se won suma nipa mo nko Jopa obema bi efre ni Peter won go fre no mra no no be kan kwaje asema kire odi ni chiefo
ena hwa bofo on de wokoye awia don to so nkrum na obom pae no bofo be yi no peve di kire no firi no kan so ni kire no enti colonials ko via no ko suma ni mmerante mi no bi no mkoye omuduru ko mo na Peter ko bom pae na awurade ayi ade bi a kire no aha ene mo kasa meka emere ni ntie be tententene eni omugo fire Peter bae no na colonials ne na busuafo ne panifo nyina atrase wono so ye panin pa wo adwuma no soja panini ehwa ohunu Peter nim se nyame bofo be kan chen se ni nipa bi ban ho abeka nsempa che no de one ne fie gbenya nkwa ohunu Peter nim a ene obum nkotodwe wo nanim obon mu ase akoto Peter na Peter say hey osoro nsa wo sori gina ho enkoto me misum ye nipa te se wo na koto o nyankopon aso da no wo ba no ye pede amusi a ye koto no okay I'm telling you ye pede mu se pe ye koto ana se ye boy mu ase se ba se ye boy mu ase se ye mo emu nkotodwe ne ye mo mpaya ye nyina no ye wo sofo no so no kura na wo so odikai na bu nkoto because ye o nyankopon anim ti nyankopon na wo se ye koto no na nse se obi koto nse se o ma ho so obi biem adeba ko nyame chiri won life mu ne ahomaso ahantan wo chiri kokokokokoko bra ho so som on obi a wo som a o ye no ho sa oh edi se ti se Ghana ministers yin ni ade enye se o mu di so kokoko kusam ni ahantan se so mbe di sika o mu di sika yi ye japade akase da bi ba som ye bo ma hia fo so ho nto ye nyema ma ye ni akoma nto yem som ye ministers mo som ye asofo mo me yensom ye members no ye members no ene nyame de man se ye nhwe wo mo so obi a hwe obi so no enye atutu asem ne akakabensem ne akasesem ene niema akase na adwene but wo bro ho se o kasem ene obi biam wo ti ase enti na urade kan sa no won se mo se mi wo musa de wo sum Kristo ba ye no wo kan Philippians chapter 2 verse 5 to 11 na was one no nyankopon te bia mu de na so wa mu no faso so oni nyankopon se na oto no ho mpan efa akoa te bia eto no ho so edane enipa ense so na se de oye na de fa ye no ye hunu se oye onipa obre no ho ase ye se tie di koduru owom empo asani aso wom enu nti no nyankopon so amma no so kese no wadum ni dina aburu dini nyina so so soro asase sofo asase asesfo enkotodwe nyina nkoto mo na ketrema nyina mpam nka se Yesu Kristo ni awurade na nhye agya nyankopon animonyam so enti obre no ho se somo eya yintro ene nyame adom ni din aburu dini nyina so enti o se onye din na ye kese a som brawo se eno na nyankopon hwehwe enye di tobe ne ntokwaku ayeko ene atemdidie ene de yakika ho no eno manipa sakra na twene jo eno manipa ensakra na dwe abusia me didi say why like in common ayede amount na so e wosesia na yedi esi edma me didi ye so wafa ababi ewo mu ebia wo pese wo ne eye apostle betwetwe enkomo de ne telephone number 2 dwa se de be enkomo didi ebia mu no watimi afrent apostle for number 2 edwaman yo mi da se ekua tiefo no yafo apostle aduma prempe number ani 0544 262614 0544 2626 14 and 02070 200 and 11 020 70 200 and 11 we don't want to be I say shram abusia aha ene edi dwumadie no ebesi so subscribe to your channel na ye efama ye ebiem so like your videos na share fama abusia for adofonom ene eye enafofo enyina mema rainfin so wo de wadwintire ebeto comment section ho ede amai na emrepam no mekenkan ede amamu me amede dwumadie ho chia me midin ene epiasi kapada sene yebesane hia Oniadafo ahaye GH2 match ena ohwe Malupi ene kase osofo Malupi me nhwe baabi a me nko baabi a too much GH
video ne to ho na me subscribe ka me ho nyenkɔhwɛ nsɛmpa wɔ ho me da ase ma crowd